was what Tana who said, Sabrady was semi soon. Me Jano Quine, if Tansanana agree, your bepen of Rabradia, and they never mean soon. Abusia me mamunyina mwakwaba eba Nyansapo kasamfoni so Nyansapo na waje so se yesane no badwemmem ene yebun yaketemu no yaba bepiemu ewo atwema twede na ene yamane ye de ba ha ene se atwema twede dikuro eye nana kwaten pani akosa otosomienu wotwenani ahweban akankasemu anasempani nkase yebekasa nana ekwa ne senti na ewo se nana no matena nkonwa ya amamre ne amane ahodo a wode beye ne Doti ye ono anana oye eye Otumfuo ye wurade otekra wura ne brawra ngoma so na Anantahene Dwantoahene enti ene ahemfo ene mpanimfo dodo na baba bepiemu ewo Doti ye yase sabra me no kase edom wepu ba ene ade ne nyina ya amamre ne amane ne befa ne ntoma pafra na bahia se Nyansapo yenso ye beba na yede ye ho amane bo aba bedomo ye wura na se na okwa mfie duokono ene obaye anase oba benyaye ewa asase so afi apema hankono aduasa enum edukosi afi empinu ene aduonunum yi ne senti yaba sa mamre ne amane ebekoso bia de besom yahwefo medin dia so naba Kofi Mensa Abrampa Nyansapo TV so abushama mesamu akwaba emra Nyansapo kasamfoni so ebia no obi bebisa se na sisi amugina bontere ene moba be wuranwura mu nyabotere ene makacho se amamre ne amane ebefa ne tuma pefra sade akamfo ya amamre tie no ehun nkomodie na yebedie yeni nkomo na bra ne niema hodo kokwa hahan bia egugugu ha yempe ho nsem enka wei usua beboa enchirima behu na adasanso atiase ohino adama memwakwa ba mejosu aburu Apomboko die ajadum boko nso nya boko sa sabra she tuntum die se ontimi sam se ye boko sa eni braba ayroho aba itwatwadwo nti nya boko se die obisa se ye boko no sa na tie mira ye hunu se ahasiesie no danso free ye no ase ankasa wadama kire ye mu kakra enwura ye ka de odi oni behunu se ye nwura nanso nye nwura se de odi woni hono no se bie buru se bie son asantimemu ana asantisemu no ye frɛ wo ekura frɛ ne kura titi hono so obeka ya ana obebu mponko akɔhwe wachi a se ye nananom sabi ebra no omu wa kura aspa no titi brenu mu no o se me kɔ ekura aba okwa kura se na kwantie sa pepepe bewura yuram bewura kokofuom bewonse kokom haban atiagu na kura de sensuo nto enti hu se de ahasitie kensuo ato a na wutiam na sabi eburu ohwe wo nase ohwe wo ho na asu a ebowa bewu sampa owura kura sa pepepe na tie mira mahunu se minim se ye body o ebisi ano ho eno so wuwura mu wo sen body si ho ma ye hunu se eno so ye kura anya se body keke ne si ho akura se de se bi eburu ko ho a sabi anya entuma ene sabi tiwroni atonton ho body banche bodu niema hodo ma hu se akura sini ebi na uhunu no sa na tie ya hunu se mu de mu hyem na mo boban se de wo kire mu akura no enke ye hunu ye nka akura de se bi eburu abrafo ni ho na we no sonson ye ben ne da ntem anti mo na mo boban tete wono mpanyimfo kaka sabi se eso ohene ko akura anya so ohene ko akura keke o na se wotu kwan bibi na asie asabaya uhuna de kronti yesi pa nana no okwa akura ndi sabi eburu sabi eson akura na ye namu no kan bibi di akere yen tete wono asem sia esem nko na na akura ase na mnkobɔ na mane obeduro na pafo ho wanchi apafo abede ohunana nti na sabi eburu sabi eson ye wura
Twediehene okwa kurai ana wotwa nani ahweban yi o sa brafo ye boban nso ofitia no abewura za okwa kura na se akohwe nana se de tetebrenum na bibisi ne asoma se koka asem kire nana usi apafo so usi ahwefo so na obisa omno mo kire oba a akokura hye no saa na etie pepepe tinye onye obi ana mma no ba ha debi enye obi a na timi ba ha saa meka se enye obi a na timi ba ha saa wa hofasuo no eno na kire se wontumi ma ha uye nipa no wasiesie ohun ye se wo tuntum wa yuraho mu dia obetumi aba na obedura na god watch ibubo wa ye fitane ade a obeda wura ha wontumi nwura ha ensi da ohina nche ye de enkomo no beba awieye na ebia na se de mahusiesie isia ye monwene se ebia wo bi suro ebebo obi hu se de ebi kura no amobeye mo ho so mo ba bebisa mo awura mu a no kwasem ni se eye bi hu pa nanso ye nimdie mu no ye mahu no ntoni paso ye moma wo se ye kire won amamra ni amane no se de sitie ni ye kakasa de kire won no mutimi nya kokodro ba no mu behwese de se bieburu ohene kwa akura ye sisiesie na kura afa no kwa odibia ya dansidie na dachi watimi anya bia ka kire nkirima tina mpanimfo se titi obi kire titi obi ka saa na tie mira ye besa ba na yaba bedi nkomo ni bia kan wadama enha na bebo odin a media ni kum ni pa Baffour kofi adutwum di awuo adum konkori yewura Anantahene ma brani Appiah ya dase awusia Nyansapo de mesi amamre ne amane kire bia ntofom ye betam ne de ame ahwefo eti ensem ahodo afa nwura yi a na ebi mu aya madwene ntanta no eno ena kum nipa wa kire mu no medin dia sonaba Kofi Mensa Abrampa Nyansapo TV so abusia enche na de oye na yie eye yewura Baffour agye Fosu Twediehene waba enche ebekwa akofa no aba na mamenka wo abakosam kakra Baffour Fosu agye Twediehene oye Anantahene eye yewura Otumfuo na Anantahene na obi bisa se Anantahene ni dwumadie ne se wo ba manhia ahemfie dwumadie ahodo a anase dwumadie titiro pa wodie ene se oye yewura ne bambofo potokasem ke beka ne se security wo ba wo mu hwe se bambo befa ne ntoma pafra wo manhia ahemfie no eye Baffour agye Twediehene waka ho bi anase wono ne dimu entintiman eti se wo behwe a eye Baffour bantamahene se duru se wo ba chia yewura ewo manhia ahemfie a Anantahene hwe se niema hodo egu ne komu na pretwa etuo ne niema hodo bi akeka ne ho no nyina no obeyiyie ansana wamano kwan amwakwa akochia yewura eya mamre ene amane nanu akire no watututua de apamo bantamahene afiri yewura nim agya no kwan se wachia wi a ko we ya mamre ene amane etisa brede nkrowura woba na waba behwe ni dikura ni echi a etwato enti Nyansapo eno anti ne yaba yenkoi na yenkofa Baffour emra abusia sabrei eye Otumfuo Anantahene Baffour agye Fosu Twediehene ono na sabrei amamre ne amane kwa so one ne dom eba na ni dikuro watumi aba be ya amamre ne amane ama no so afa ne ntoma pefrenti se wo hunu dom eni deda ekwa enye obia se eye yewura Otumfuo na Anantahene eye Baffour agye Fosu Twediehene wone na tena nkonwa eni mpanimfo ahodo na wo mu adu ha wo mu eba bechia eye amamre ne amane na fantoma pafra eti se ohuru se mpanimfo ni nyina ye tuntumu a na ewo se kire wo se ampa eye amamre ene amane na nanoma Baffour eye amamre wa ha sanso na nanomo henkwafo eye amamre wa ha afei otise dedebi nso edi akire eye enwontuo dedebi edi akire ni nyina ekire amamre ene amane enti abusia Nyansapo TV de efe de eye amamre ne amane ena yede ebesomo enti sabrei eye yewura Otumfuo na Anantahene Baffour agye Fosu Twediehene krowra ena oye amamre ene amane krowra ena sabrei
ɔde n'anim onyam ɛkɔ akɔsie ne dehyeɛ anaasɛ ɔde kɔtaa ne dehyeɛ Doti yie akyi eti ɛnɛ woba atwema twɛde a amammerɛ fa ne ntoma pɛfra ɛbrɛ som no yɛbɛdi nkɔmmɔ yɛbɛbisa nananom sɛ ɛdeɛn na ɛkɔ abusuasafo yi ɛna waba Nyansapo TV so a mema wɔte aseɛ sɛ ɛnɛ atwema twɛdeɛ ɛyɛ odikuro nana kwate pani akosa wɔtɔ so mienu ɔno nso ɛna yɛ Otumfuo Anantahene Dwantoahene enti ɛnɛ woba atwema twɛdeɛ a no kwasɛm nie amamra ne amane fa ntoma papa afra nya agoro sɛ wohwɛ santene a yɛdi mu ya ɛyɛ Otumfuo Anantahene nana agye Fosu ɛna sabre wɔne ne mpanimfoɔ ahodoɔ abɔ anan a wɔn kɔ na ɛnɛ ɛyɛ nana kwate pani ne Doti yie no wɔne monyam so ata akyire eti we ɛnɛ yɛ amamra ne amane yɛsua deɛ ne yɛbɛdi nkɔmmɔ yɛhunu sɛ nananom ahosiesie nneɛma ahodoɔ bebree kyerɛ yɛ amamra ne amaneɛ medikia ka kyerɛw sɛ ɛnɛ bridge abɔ atwoma twɛdeɛ no nananom ankasa na ɛtena seɛ na wɔn ayɛ ɔmamamra ne ɔmamaneɛ medin de asonaba Kofi Mensa Abrampa enti sɛ wote Fontom from ya ɛbɔ edi yɛwurachi a ne nyina ɛkyerɛ amamra ne amaneɛ ebinom bɛbisa sɛ mako ɛne nneɛma ahodoɔ bi ɛhyehyɛ ɛkyɛ a ɛhyɛ Otumfuo Anantahene eti ɛyɛ amamra ne amaneɛ mako no ɛkyerɛ anibrɛ ya ɛnɛ ɛyɛ Baffour agye Fosu Twediehene yɛwura Otumfuo Anantahene n'ani ase ata kɔkɔɔ wa nɛnɛ ɔno so adi gya ne de hyeɛ kwan enti ɛnɛ deɛ abusia sabre amamra ni amane kwanso no de ne de hye da fom kurura eye nana agye anase Baffour agye Fosu Twediehene ebraso se obekwa akohwe na kora ani achi a etwato na amamra ni amane wo ho no nananom ede ato aso nti se hunu se waduru ekura no ano na wowura mu a eye amamre na ede die enti sabre wowura mu a okwa akohwe na kora ani achi a etwato
afei enibra benti ɛwɔ sɛ amamra hodoɔ ɛfa ne ntoma pɛfrɛnti sɛ wɔn hunu sɛ watena se a awerɛho aba ɛsiane sɛ wanka bi anhyɛm ɛna baamo wɔ tirimɔdenfoɔ ɛde na pakan abɛtam ne dikoro ti sɛ wɔn hunu sɛ ɛbrɛ yi mu Baffour agye yi Fosu Twediehene watena se a na nyɛ sɛ bi a wɔgyina home na mmom ne so a wɔtie nyinaa yɛ awerɛho aba ɛna Baffour wɔte ne suo enka yɛnhunu Baffour ne suo ɛwɔ bedwa mu anaasɛ baabi ɛte sɛ nanso anibra ba na anibra ba eti sɛ Baffour atena se na wohwɛ a wɔn mu ahwɛ bisa sɛ na ɛdan na wɔkɔ akɔhwɛ amu na watena se ɛyɛ amamrɛ ɛwɔ so watena se nhunu sɛ saa brɛ deɛ wɔ sɛ misu mi gya no kwan ɛftan sɛ na anadwo yi yɛbɛpɛ no kora brɛ deɛ a ɛde na ma mi nso ɛnya no kwan Ebusua sabre etuo ene sekan ya Baffour amaso no ekire se wo ba manhia ahemfie a etututufo wo mo ne boye wura ho ban e wo manhia ahemfie eya Anantahene se wo be kae a de wo ba manhia ahemfie na se Baffour Anantahene wo ba bechi a wo mo ne hwe se Baffour be yi no komu ade nyina da niema hodo a wo ne ho na wakyia yewura nanu akire no wo mo tututu adi n'akyia pamo no afiri ho so wakyia yewura wi a wonko we ya mamra ene amane eti se wo hunu se nifa no fa benkum no so na afei benkum no so fa nifa no ase a yewura de nkrante di ahim ewa mu no ho a ya mamra ene amane na fa ne ntoma pa ade afra ene aye de twato nti yewura wo jana kura kwan kura amamra ne amane nko a ene wo ye ade agya ne dikoro ekwan
ya na krabo kan a kana na de tre betre no na so de nyame pe no ye na Baffour Twitwiakwa woye yokuni na tiem yebru tiem esana tiem yamu woye ko na wo fade a wo de kire Baffour Fosu Twitwiakwa wo ba mamu etuoni wona kuratuo wona konye kan fantefo gudam meje tu mentu mom wo ba madada ayabuafo sakatimpo bia ya ko wona wo so mebe wo pusu adwa ko ya ton kwante ebusa wo sinti prekwa wo tie broti akoko Baffour Fosu Twitwiakwa wa goda sibiro gya to anyine duase se na wo gya ne kwan esane yakọ ya na krabo kan no a ka be twa wasan ni ti dia be kire no efiri se wo de wo twa da wo kwakon dodowa wo kwakon krache wo kwakon jaman wo na ne sabia bro sabia da mache balema doma kwa doma sakatempo bia wo yi dom aguna bobiri mo okuyi akwan na Baffour Fosu Twitwiakwa meka se na moto bebe twene me wadi asana na mude brani wo mreke se yantimi ano ene friend wasamampo ya de so ni eja ne so Baffour Twitwiakwa wakwani mu a abrofo se na de enye kaka jame ya de tudro de konwo na Anantahene wo ba mamu etuoni wona akuratuo ha nwatwe ede kwa akodi nkonim wo posu aduma kwa ya ton kwante ebusa wo sente prekwa wo ti abroti akoko Baffour Twitwiakwa wo ba mamu sakatempo bia wo koyi dom ahuna bobiri mu wo tensa so wona amfantefo nya ba bi tiraye wo de mfantefo mpimienu na ba kumase enti ne nya mfante Newtown Baffour Twitwiakwa wo ba ma maje tu mentu mom wona ama ne yesa esia na bredwane ya pemu ani asa wo ya kokromantesa wo kan fantefo gudam wo ka kire won se wo abepie tuo no beto abo wo mu pia wose maje tu mentu mom na Anantahene na ko sasa no wo sai ne prekopa wo tensa so wo na akuta babiasa enso di abayen wo mreke sia yantimi ano ene efra wasamampo ya de so ni eja wo so Baffour Twitwiakwa wakwani mu a abrofo sine de enye kaka jame ya de atudro na kowo na watonkyereke ya de makona aduase enye sa wonte enye sa wonhu enye wo ya na wonsi agi wayekwo na wo kyire kashe wayekwo na wo kyire kashe wona nan Otumfuo wona nan dwabe wona nan kokofu amanse premre wakrabo ani akroma wo fade a wo fa ne bum wo fa na de akyere Baffour Fosu Twitwiakwa Otumfuo Anantahene wa ba mamu kwaja nanane wona di abneto wo fade a wo de kyere wo pusret makwa ya ton kwante ebusa wo sente prekwa wo ti abroti akoko wo propose pampa wo buado poko mu Baffour Twitwiakwa dediam Otumfuo Anantahene dwatoafo ine duase Appiah wo asonafo mo ha montie nananu bedi amane abre wadoko ya nananu asonafo mo na mo ate kwate so obi anim nanada sebre sumankwa wo frasonem sumankwa ya sonani po wo fo na mude brani nananom asonane mu Appiah wo asonafo mo ate kwate so obi anim wo fo na mo nkonso ngo obi ayinem abre wadoko ya nananu Baffour kwa kusu Otumfuo se Otumfuo tiame sumankwa ine nanakujesu ahuna bobrim kwaja nananemo wona mudi adweneto ofo nananemo Appiah
Nyansapo na waje so se yesane no badwem adeshima aha ene brema kwan na ene yebu yaketem bepie mu ewa atwoma twede eye nana kwaten pani akosa otoso mienu a na oye twede edikuro ono anso ene eye Otumfuo Anantahene Dwantoa ehene ene nana no bia mamre ne amane kwan so hyehye niam ahodo a womo ede odikuro yi etum pamu a nana no behwe nani achi a etwato nana nsan anadwi nana no be ya mamre bio na fe womo apeno korabre eno ho mfonyini eno ho dotiye mfonyina hodo ede kire mu nyina tena nkonwa ene nana no mo ahemfo baaye eye Otumfuo Anantahene ono so ebepie mu ha eye Baffour ejei Fosu Twediehene ono so ede nanim onyam ebete kire aha na brema kwan na yedi dwumadie ne nyina esie medin dia sonaba Kofi Mensa Abrampa dasene adomdom ye nea ye besanso ahia Nyansapo TV so na Appiah enam ne bae ye behia Preko enim sebe odwampopo bi esi kroni mu a wase wadore sra tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam behin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa otua ne nsem mojabmo ni mu hu bi duanani wie klaman wo ye sofo kra wonye yie bi tontonte ye no nsane ye fa Nyansapo abone ntakra na mane yakese na ntakra abone die fanyinam kwatere kwa oda woro mantum ye fe ni din de seyin ni din do Obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratama the family ne honhon hia na America sa sabe ka ya twani mu nyame nai ebu afa so enye de ya twani mu twa nyame